tiefo nyina ha ene ewie amamu nyina kwaba edeba DL 106.9 FM eswa wo premo ato awia yi ensem ahodo ayensa asoso no wo trofo atro wo semofo nso agebre ni adaje wasemu a akenkanfo mienu yedi ahudisi ye yensomfo ebra so se ebesom Ghana ene yeman ensem a yede enam ese wo premto bre ekasebo no ya to ne desa agemensem na ene akoye adwada na kitawosa bosumda edinkan yenkasebo a etoso mienu ane de everywhere wokọ yententa kase no eso a eye DLFM sada nso ana yin social media handles na nyina no ewie yin so ensem no enam so a Ghana fo adehia apedie nti wakopie mu ewo nkofo amaso no wo muso betimi atie bi titiriw ene the Republic of Omofia kasebo no ebumfompa dada no ho a eho no nso edamwo na yen Facebook no so eye adwuma eye DLFM 106.9 enche na kofitela we try atum my be 1 minute pe wo keka ne masi ani pa enti ya damu a si ye body wura wasomu anie na wonso wonya bia hwa anie wo message wo comment ye beje ewa wo comment section hono a ewo Facebook no ase DLFM 106.9 ewie yi ensam de ye de bi na mu na de di mu akoti bi enne se Institute of Energy Security IES wonum de betu da hrem se enne eye 1st July fan obo ene gas bo ebe kosoro efrenne emu nsam kasebo yi wo bete asaye hwe man Ghana yenyinam kane eso ena vinso asaye hwe man Ghana yenso so me Electricity Company of Ghana ena vinso Ghana Water Company Limited nkrata about hrem azesi amekese no omudwumade ne bo no omudi aketuantum de apa yede mu chima besom e wakasebo ne mu na se Ghana fo beka yi a be sa bosome kakranie ana ebeto dwase apoesifo bi akaba chirim sentampe homa akose esumu ase akoye audio bia wo mo pesa IGP Dr. George Akufu Dampare wotu na de so na ensem ne baaye no ene ad hoc committee wo Ghana ye mena shebedwafie transem no so ama emumuaye apie monten mene wo ekasai recommendation a committee no ede aba hrem se IGP Dr. George Akufu Dampare wonya mfunso bia eno so mu nsem awiai wo bete Ghana Police Service for the nkrata about 10 e ba mane say wọ́n ma yẹn ntiasa Ghana de hye bi na ba fonten tan so twetwetwe nsem a IGP sisi amekese mpanifo ejini de be de afri ne nsem wọ́n mu kyerem asanse nsem nya no kura bi anim ni senti Ghana fo emo ne nyina ntungu ba bi ye de kasebo no piem e wo my Ghana etifedo mantamu a ni kura efe ne se kapa yiri abeto da se malambi aposifo nsa aka no ne nyina no ene se wo makohunu se nkwada mienu enkwada mema mienu o mu nyina wo mfinhie nsia ye ko won matwetwa wo muti egu malam ne kam ewo northern region ehonso aposifo ache no a kasebo ye bekenkan ni akyerem University of Ghana Medical Center for the Krataba Bontia Kasa hrem say sisi amikotuma wo mboden aye kidney transplant no makoma ku nsia age say embody ba wo mabɔ no nyase mekuma kwade unche mabesom ewa kasebo no sada nso ana National Health Insurance Authority for nso de nkrata pie wo mo nso nsem wo mo kan nyina no ene se Ghana ha ye wo ayasa bia bia wonom erane eye dialysis eye service edema ayafo na ekabia no aban no ede womo no ye kasa yetua na ye bebo ayasabia ne din eni sika womo saka nso ede ama yetiefo awiei Dr. Kwame Nkrumah wanya na baby Nkrumah Ghana man penin da daisi amekesei ni ba penin wa firi mu ye de mu chima besom e wakasebo no na kane gamtrani edema NPP wosoma manyuko no eye chairman Osma Ublay wonu ni nia anasa ne bekuma wonum etabiri North Town emra hyebedwani Samuel Okugyeabour Ablakwa ekogina mu ewo court na mene okasai Okugyeabour Ablakwa wono nso akasa e de afa sansam no eho a emu ensam kaseboyi wo bete ebusu ensam ne pika we ho na wiai ye de eba besom Ghana fo nyina ese wo premto bre ekasebo ye di free enkra pompore mantamo asansa krokotia kwa DL wo hanisia akiripo enkono ensam wo ye de enam no ebi mu de sano manam sada nso ana ebi mu odu seche ma wontumi enu nti ni chain enti sa wonam Ghana fana ba bia no atitiriw ene enkra pompore mantamo de kasebo no ejene homena ewo teshinu mwa ma metweko lashbi ene mamprobi enu nti yenuano mo nkranfo no wo te kasebo no anu atiem wo batini to bote hey awrade na wo ma ajeso se adwonko wonya adwogwa na kyose kasebo no eho dwo pa na emom eho aseda de se bimpane se wo prokwaku wo tankwa nchen ege amade no na ne yie muntia
yɛmfa ɛho aseda awia yi ɛma Sunday Sam's Consult wɔnom ɛyɛ your number 1 travel and tour agency wɔbɛboa wɔde betu kwan ama wo so animonyam atimi aba ho ate na Ghana ha de wotena ha no mo a wo bɛre talk me pacha Sunday Sam's Consult ɛsɛ nka nkyerɛ wo sɛ wo pɛ UK visa wo betimi agye ama wo pɛ Canada visa wo bɛgye ama wo ebritia wa mu sadan so ana United Arab Emirates, Dubai, Poland, Croatia, Greece ana afei so Serbia me pacha wo yɛgyema wo so a na kyese to mikrata a wo betimi da yɛ adwuma wo bonese ɛyɛ working permit no ɛno so ɛka ho ɛno nti sɛ bieburu sɛ bionyado ɛmpanese sɛ aboa Sudan da wɔte ase a akoko na banko a wɔkɔpo so ɛnyɛ yie ɛno nti ɛba kwanto ho nsɛnsɛm a bɔmɔde sɛ wo ne Sunday Sam's Consult ɛbɛtimi di enkomo ebi apɛsɛ wɔkɔyɛ adwuma wo kosua deɛ anasa wo kɔ for visiting wɔnom atran kɛseɛ no bɔmɔde na bowram wɔnom ɛwɔ Ofanko barrier asofra a wɔ Ben Wise Park Hotel ɛwɔ asofra ɛyɛ new station hɔnom a ayɛ na wafrɛ 0244 291 546 0244 291 546 email address no ɛyɛ Samuel Owusu 626 @gmail.com yɛgye ho di ɛno nti wɔ sɛ connecting dreams with opportunities wobɛwura mu nso a ɛne wobɛkɔ akɔto sister Abigail Owusu wɔno bɔbɔ nkɔmmɔ kama wobɛnom diɛn wobɛdi diɛn a awurade kama papa bi papara no ebusua wonom ene adwumaku a ene awia yi wabɔ ya dontre nse ye fakase bɔ no ensom Ghana fo se agye mensem akenkanfo mienu ya lezia miem ese tetrem fraud boy ane akeka hye mu ese topaye edia meje so eye gangster cat ya mitenkura woko Okogyeabour Ocran Nhyiraba pani a ene boom Nhyiraba Kwadwo Sammy bi Kwadwo suedru abue abue DL News. Yama Ghana for ene yetie for akwaba na afei kasebo no jebre dwedredem ese keji madamu a wo bie akwada zipu na emfa emu enkyeremu emra mene wo ekasa yi atraye baako a eba eye yemfa ho ehun kitahudie ene hu dwadie ene emu nkyerechiremu a wabere mu yie papapa yefe wonom eye Institute for Energy Security IES wonom eden krata tententen anapie emontre eso na amanebo no nyina no ene se ene akoye kitawonsa bosomeda edin kan no Ghana fo nyina ehwe ne mu se eye petrol ne bo ebekosoro 2% efri ene ekuri na wenu eyamanebo a omde ababetu dwa ana wo mu kirem se sa abrekoro no anso diesel no so ne bo ebekosoro eye wo hemo bupen 94% ana afenso no eye liquefied petroleum gas LPG gas no so ebo no ebekosoro eye wo habo ntichemu enum 5% na Institute of Energy Security wonom amanebo no wo mu nyina so ene se wo hu Ghana sikasam no a de akobofo nsia eguso no big 6 no awurade ati anwia se wa ayo ewiase adwama nyina ni so a se dollar no 8 na ntia ba na sa no a wontimi emfa de no entoto dollar no ho ba bia etise de se bio wodi hia wo besia se etoto trasako ho difference no eye wider than wide eno nto mo kirem se amaga na esikasem no na ni mu agu ase poto e wo kire se dollar na ni mu nti enam so a se de no ntimi nto hwe enna mo gina so a wo mo kirem se eno nti ana ma sesi a no fa ngobo ene diesel bo ana afenso no gas bo ebekosoro saa na IES nkrata no wo mo kirem se na nsa hwe se de Ghana sikasem sidi no ase ahwiase no a kire se negative 1.85% ana nam so ma se Ghana sikasem no nanim agu ase ana afi kura so no se wo eye adwaman so a eye kire se local pump no kire se ama se fa ngobo no akosoro ho e wo wiase adwaman so ana asama Ghana sikasem no so enyina yie ni nti no eno ka ho bi ana IES no ekirem se eno nanam so omugina so de ba bontre se efiti ene adwada ekure no saa ne ma yemiensa petrol diesel ana afenso no gas no ne bo no ebekosoro na wo mukirem se woko eye ewiase adwaman eso a eye world fuel market no a IES ekirem se wo mo amonitor bibia e fa ne se global standards and poor eye platform na wo mukirem se eye petroleum product no ne performance e wo wiase adwaman so no kire se ekofom kura
na chesenam so asesei ama diesel no so kwa from ama gas no so nebuo etimi apagya sese no aye ensem pipa wo mutirem se sa indication we nyina no etwiniti eye dwumbosumi a etwamu ya na eno ana wo mu echiremu ese sa wohwe eye pricing window ema June 2024 no a na bibia echiremu ese sa wohwe eye per ton anase per metric ton no a petrol no eye per metric ton no nebuo no eye $816.61 per metric ton ana diesel no so ehuri kwosoro ekwogina 778.32 a year per metric ton ana liquefied petroleum gas LPG no so ekwoya kwosoro ekwogina 477.80 a year per metric ton na wo mutirem sa wo a year net a year changes e ba ye no a na kire se petrol no etimi akosoro wahamu entitemu eye bako echiripo aduanan enum eye increment no eye 1.45% eno no eye petrol ana diesel no so ekwogina eye 6.84% ana liquefied petroleum gas LPG no so ekokogina eye 9.03% na ebusuan sanchirechiremu wi yemo ye homodese ebekwa homa so na ye ne wopani anidin ede eye Benjamin Ensia wo energy policy analyst ana wo executive director at the Emma Center for Environment and Sustainable Energy na yene no edi ho enkomo ye bo ye ho modern say yensa betimi aka wo pene no na san kirikiremu we nyina no yensa timi aka ne abusa ne say eba ne say ye a ordinary Ghanaian Ghana de na say bi owo tie kasegbe no ensunsuanso ban ana ebenya wa na bra boso na afi kuranso akoso abusa say na nsan enche ye abande betu dwa kirem say ye fra bibi say gold for oil ye de Ghana sika kwakwo eko Dubai akwakwaje eye petrol elifu ediaba eno ho hyehyeye etesai na ebetimi anya nsonsanso bi anase saa deal no aban ko ye no emfa so biada amaso yabu ahomaden se yensaka ye wura Benjamin Ensia yene no ebeto akase ebo no so na saa nkomo yagemu enkyeremu yento akase ebo no so a na yakwa nimu a ne ye momfa wura mu wanyam kane ya na afi so ensuo sensem sia mekese Electricity Company of Ghana for ma sia mekese no enyam kane ya na bo no wana matumu ahamu nchichemu enum echiripo enwotwe mechire 5.8% ena afi ensuo bo no so sia mekese empenifo echi matum eye echiripo se ahamu nchichemu enum echiripo ba ko 5.1% sia mekese na no pai enkrabeto da echirimo matum pa na eye Public Utilities Regulatory Commission yetwele tiaka ne se PURC for na den krata ya babonten echirimu se ne obere na keka ho ama sia mekese no ensuo bo na afi so ne kane ya bo no sia empenifo atumu na ɔno mukasa na mu kyerem sɛ amekasa yi hwɛ ɔman Ghana yɛ sidi na sɛ na ho ade akɔgyina yamie no nukure no mu kyerem anya de ɛso ani afiri sɛ ɛne ma dodo ampenifo de dwuma nyina na ya na ɔmo kra de fra ma na ba ɔman Ghana mu na wode de ma we ba pɛ na sɛ sidi no entimi nya na naso nti no na $1 no ne bɔ na kɔso nti na ma Ghana sika na hwe ase wɔne mu kyerem adwuma mu die no ɛka na ɔno mo bɔ ne sent ɔmo atena ase adwuma hu ne sɛ so ma moden amfa ɛbɔ no bi anka ho adwuma mu die ne de betimi aboa ma so dwuma de mu die na timi akoye ma Ghana nso yɛtimi anya nsu panom ɛna afi so emkane nso etimi eje nazo nti matena ase adwene wahunu se de aye die so mba maden no mutumtum oham chichemu chese enum echiripo ngwotwe mekire yisi no ɛna afi so Ghana waterfront so chirim se omatum oham chichemu enum echiripo baako na mu ba ma ne se wono mo eye adwuma o mankasa afie omtete o mankasa afie mu a wono mutumi nwi nsu anyam kane no ma chese entra eye 30 kilowatt eye omamo wo mafie mu no chese omo de wohwe anyam kane mu yusu no nya de a omotwetwe chese omotwe anyam kane ahode no bebre no wonom de na hwera kwagina ye 3.45% omatum e de akọ na musa echirem so monsu so awte omode en de chese omotumi yusu anyam kane ne pa ne de ebo na kwagina eye ohamu enchichemu eye enum echiripo eye aduanan aduawatwe 69 5.84% omuchirem se no na omode atum efiri se wo hwe anyam kane abo no ne sa de Ghana ekwe ya ono ho kire omo pa ebizo omuchirem so mo yusu echese omo ye mfini dwuma na ade o Ghana mu so no ebo no matum eye ohamu chichemu anan echiripo aduanam mienu 4.92% omode atum na openimpo ye executive secretary edema PURC eye Ismail Aka wakasa echirem se wono matena se aye hwehwema hodo bebre na ebediga echirem a pempenso wo maduro no so my Ghana wo hwa yinam kane na hoden no ena afinso Ghana water kwem fa so di omudwuma na eka hodo ade bra wo no so mpenifo ntena se no manfa bo no bia mfa nka ba ha no mo pa mo tirem a ade titiri pa nam ho menam so nti omama maden ade akatia ntuma na so omode boy bia kan ho ne se wo hwa oman Ghana yensi di na ho ade agina so na nyamenum ne kwene nya de so ani ye kura na madodo na omokwafa di fra ma ne de ba no akatia ntumu na kwasoro
the cent is US dollars na kosoro dia Ghana cedi yentumi munyina na so nti so mo ntuma ba ha dwen free say wo hwe anyinam eche say eye generation na kwan wo do mo fa so edane den anyinam kane ho den mu betumi gya na so na mo kire mu ase mo yusu fango bebe na di wo dwuma enti fango ahodo mo yusu no so ne boa ya den sinsen penifo mo den amfa bo ni bia nka ho ba ha dwen pa mo ntumi nyina mo na so enya dwumaden enu bi ka ho tese amekese no wana mo de ebo ni bi di atum ti Ghana fo nyina ntina se wono mo ntumi mo afiri say enne betumi aboma dwumadwuma wo mu di ne so mpa mo so mo Ghana no etimi akwan mo ni nkra hodo a efri Ghana Water Company Limited na fin so ECG enyinam kana dwumakuo na so ye ba ena wie ye bo akire e de ma yenatifo yento awia pram to breka se bo no eso e wo DLFM 106.9 eso a wodo message ni ba ye beje brakin kan ya da senso e wo Facebook no eso yeto aka se bo no eso besa busome kakra enie ana ebeto dwa se enie league tape bi tese apie montan ni nyina no ene se aposifo besa miensa bi wonom eka ba kirim se ntampe homa ekwohye kokuom de ntuma kata wo mo ho a wonom koye kunulu edefa IGP Dr. George Ekufu Dampare eho na botaya wonom edekoye sa kunulu meeting ni nyina no ene se wo mo hwe anamotu a IGP eye police IGP no eye Dr. George Ekufu Dampare anamo a wotuo no a entimi emoa ema NPP amanyukui wo mo entimi embreki 8 na wo mo ka no efiri se wo mo hunu se IGP no wo mfa boge enye swan enya de se wodu obuo ema Ghana ni babia empo eba NPP amanyuko no mu a na aposifo miensa a ye beka no se conspiracy wonom kohye esumase koye sa meeting no eye COP George Alex Mensah ana superintendent Asari ana afenso no eye superintendent JB wonom miensa ana kohye kokoam eto wo ho prumu a wo koye meeting ana wo kohye ampanifo bi ewo NPP amanyuko no mu se yentie wo mo nsamo efiri se IGP no se NPP fo eni aban we koso wa ye kom ema Dr. George Ekufu Dampare koso wa ye IGP a anhwe ya breaking the 8 no ebe ya den pa de ama NPP amanyuko no enu nti wono mo emwa nanka IGP no yenyini free ho nanka wono COP George Alex Mensah no wo mra meye IGP na ewiase ne se bikan kama empanisi ewo babia kukuo mu nkomo na wo mkodi ye no ekopie mu ewo bugri na abo anim ema eho nkomo ne pie ye no ye kote ho committee ema ye kase committee no enye mu ehwehwe mu na busua ehwehwe mu ne se na ba betodwa ehwehwe mu ne nyina no ene se committee ne recommendation a wo mo de aba ene wo mo findings e kirem se Dr. George Ekufu Dampare enfumso bia ne hon mu a waye IGP a se ye pam no edni free abenwa so efiri se wutie tape no a eba montre so no a na COP George Alex Mensah superintendent Asari ana superintendent JB no na wo mo eka se IGP no kire se wo mu aposifo de di nkan de etoso mienu other security agencies ne so no IGP emu wo mo na wotime krampo order arrest ema se wo ye sojani a police fo timechewo se wo ye ayi fire service ni a police timechewo se wo ye immigration police timechewo enu nti se wakoso atena se IGP a anhwe ana other security agencies no Ekufu Dampare IGP ede wo mani matutudi form na no so committee no recommendation kire se enye no kure efrise se obi ya IGP na so obi ye soja ni na so odi nsem hunu a eno nche se we soja ni aye ntime nchewo eno nti se IGP etimi ni akokodro mpo etimi chi soja ni ase bi wodi mfeni mu asem a na kire se IGP na ni eden eno nti hu hia se ebeyi no efri ho ana afa ekura nso no wo mo hwehwe mu ahunu se IGP Dr. George Ekufu Dampare na na moto a wotuo no bibia ne hono mo akire se wo ye adwuma de aboa NDC senia Dr. anase COP George Alex Mensah eka ye no esese ye pam no ede ni free ho enu nti omu tire mu a de enti a ye interdicte aposifo emiensa eye COP George Alex Mensah superintendent Asari ana eye superintendent JB no ene se so omu miensa kwaso atena se ewa police no mu anase police service no emu a anhwe Ghana democracy no ebe senchiriye ebeto form se timpo dwa amahwe Ghana anida so pade entimi ema enu nti anamo no a eye police administration tu ye ema posifo emiensa ya pam wonom ede afiri adwuma no mo no na ekwan so wa no na emom se mo kwahye kukuo maka se IGP wonya na adwene se wo boa ama NPP abreki 8 no kirem se da big da nti yewra IGP Ekufu Dampare Kwadwo sese ne ho sonsa abroba committee ni kire se won koso wa na wonya na adwuma nyame ne de na se unsa IGP oba ye nyame anim de kure ni papa wo bo adwuma we hu no obo adwuma nti no sensem bia babonte ne nde committee na kwatena se adwene we hu hwehwema ho do ma ye na kire se papa yi onyamfumso obi ade a na ye se emu da ho nonkoso wa mo adwuma den
Ghana de ade a yepe nyina sa asomdwe na yepe nti onko so anya na so sɛ de ɔhyɛ ase aka ne yɛ adwuma no onko so anya na so no nkanya na ho no mo adwuma de na Ghana fo ani da no so pa titiru ni se yebeto abai na ɔmo onyere ne ho mo adwuma den na ne tiri so nkwa ne tiri nkwa pa to aso ai ye to aka se no so a na Ghana Police Service fo wɔn de nkrata ba bonten e kyire mu a wɔn na mo tete wɔn tete a sɛ ne abɛfo ntenta ne so Ghana fo do a na ɛka sɛ ne kyɛ sɛ wɔn kyire mu a sɛ Inspector General of Police Mr. Dr. George Ekufu Dampare Ghana for do like kaka se papa esi ameke se no enkra beto dwa kyire ma papa we na dwumadi no de ye de ba we anesa wone mu kyerɛ mpani fa bɔ na tutu e pam ne se mfa ne dwumadi mfa to honom na no e na Ghana Police Service for ba ne kyire mu se sanse esma hodo a na nam Ghana mfɛma hodo mu no Ghana fo nyina motunku ba bi afiri se ensema na nam mfɛma no kura ba kumpu enya de egu mu wone mu kyerɛ mu se Ghana fo ye te asem ye moden se asem be wone bongalat pa ba bi de atokore firi se ensemo ya nifra masem no kura ba kumpo nim tiembo ni nyina ba bi kura ntwene ba bi kura na esi o mekese o mu kyerɛ ma Dr. George Ekufu Dampare na danko Akufu Ado Ghana mampanin ina obo ni din so manda Ghana eye posifo ni nyina no mo adwumaden na danko Akufu Ado Ghana mampanin fiti no de adwuma hye ni sai ogusu boy adwumaden di Ghana Police Service for no kyerɛ mu esi amekese no ona ogusu aye o mo boss ona na ye panin a ogusu da oroma no enti nsema hodo a Ghana fo bi kai gu ne ho fi so papa ya esi amekese no ya bo na situ no kura ba kumpo nim enti afiri na ekɔ wo bi abedi sa asensem no bo twigire ba bi kura bo ba bi na totwene kyekye se duku ne ba bi a fa kɔto agye se ba bi akɔto no nya de abɛsa akɔ ho bi afiri sɛ sa nsɛm ne nam montre no kura ba kumpo nya de wum ti yankɔ so ehunu sɛ IGP Dr. George Ekufu Dampare no ɔno na yɛ Ghana Police ahena oguso ɔtena konwa so a wɔbɔ adwumaden asoma ɔman Ghana ɛwɔ so mpam krata wei openia ne sasa ase ɛyɛ Grace Ansa Krofi ɔno na yɛ Assistant Commissioner of Police Director Public Affairs ɔno ɛne sasa krata wei ase a ewie yɛbɔ akyire de mayen etiefo yɛnto akasɛbɔ no so na yɛmɔnwuram ɛwɔ ɔman Ghana atifedo ɛne ne mpɔtɛm a sɛ wuduru ɔman Ghana atifedo ne mpɔtɛm a Tamale ɛyɛ metropolis no emu no kuro baako yɛfɛ ne sɛ Kakpayiri me ne wo kasa yi abeto dwa sɛ opani bi a yesusu sɛ wɔyɛ malam apolisifoɔ ensa aka no na wɔn nsa kan no hwehwɛmu kakra wɔn ayɛ ɛne sɛ ɛmɛmo amienu a wɔn mienu nyina wɔn mfinhyia yakɔ no sie twetwe ka wɔn ti yakɔ wɔnom egu malam yi ne ka mu ɛwɔ wɔn ankasa ne fie na busua mu mientie mu nsɛmɔn ɛnsɛm no nyina beto dwa na wɔn ekyirem sɛ bɛsɛ nansa enie efiti ɛyɛ kwasiada memene da no ana wɔn kyerem sɛ kwadaa no mienu yahwehwɛ wɔn mo a ɛwɔ Kakpayiri hɔ no mo bɛsɛ nansa nie enya de sɛ wɔn etimi hu san kwadaa no baabi a wɔn afa na ɛno ana enura esan sɛ abusua no ahwehwɛ kwadaa yi a yehu wɔn no wɔn bɔ anan to ana mokɔbɔ apolisifoɔ amaneɛ sɛ yɛn kwadaa mienu wɔn nyina wɔ mfinhyia mmiɛnsa yehu wɔn nom nti apolisifoɔ mo ayɛn na monye hwehwɛmu ɛmfa ɛmo ayɛn na na manebɔ ni kyerem sɛ wɔbra apolisifoɔ ntisi montre so a wɔn mugu so ɛyɛ hwehwɛmu no ɛno anatemamfoɔ no bi ɛyi apolisifoɔ no aso tre sɛ wɔn ahunu sɛ nkwadaa no mienu bɛɛ te sɛ nansanie na wɔn mo edi agorɔ ɛwɔ malam ɛyɛ madaha ne fie akyi ana yɛsɛ ɛyɛ ana apolisifoɔ di mirika ana wɔn kɔ ɛyɛ malam ɛyɛ madaha yi ne fie na wɔn busa nsɛ malam nyanyambia no yɛsɛ nkwadaa mienu bi abedi agorɔ wɔ ha ɛna ne nansa bet wɔn mba fie wɔhu wɔnom malam bɔ n'ani prɛprɛprɛprɛ te sɛ bi otwan n'ani a ɛsobɔnten abonɔ na waka kyerɛ apolisifoɔ no sɛ wɔhu wɔnom da ne abusa malam madaha yere Mrs. Madaha ne abusa no madam enti wo so huhu nkwadaa mienu wɔ ha baabi a kyerɛ sɛ ɔbaa bɛsia ne yam ɛntwa ne hyew ɔno so ka ntorɔ kyerɛ apolisifoɔ so da bi yɛhu wɔnom yɛhu nkwadaa wɔ ha baabi a adwonkɔ ana apolisifoɔ so okay fine search party enti wɔn gu so a wɔn ɛhwehwɛ malam ne fie hɔ no ana wɔn kɔhu sɛ malam no wapake ne kaa esi wɔn ankasa no dan akyi enti wɔn kɔ bie kaa no ehwɛ mu a yɛ awurade nyankopɔn nkwadaa mienu ana etwetwe ta wɔn mienu nyina tie afiri so a wɔn kuntuntini egu kaa yi mu ana yɛyire no na kyesa apolisifoɔ aso yɛ sɛ santan na no ana assembly member a wɔno wɔwɔ ɛyɛ Kakpayiri electoral area ɛyɛ Honorable Alhaji Hafiz wɔde ato da na wɔkyerem sɛ ɛbere a wɔn ɛhwehwɛ nkwadaa na wɔn hu no wɔn edi nkan krampo ba efie hɔ ɛbebu sa malam sɛ malam yɛsɛ nkwadaa ya ba ha bedi agorɔ na wohu wɔnom ɛso malam sɛ dabi
Emma Sabra no kra no esan se na omo suspect malam no nti wo mo twen malam no eto ase wo mo twen no ade ne kopiem wo Gumana Palace me kire eye Gumana na hemfie Emma mbusa no emu ensam kakra na nso malam ka se da bi wo hu nkwada no na police fo no ba mu ye hwehwe mu hu se malam boni a wadie de anu odin anse se yaire no a yedina kwa kopie mu wo apolisifoɔ akache na assembly member kire mu se de akoso no ane enyan na wo video ni pictures no aye ntime mfa nkire mo aye no ho videos and pictures of Inogan wo hwehwe ana wi wani so onye yie na so mo kan de akira apolisifoɔ ne se political party bi na hye kire se wo hini bi na hye kire se sikani bi na hye kire wo munti hui de wo pa ne se emra betima ya adwuma na atantre no so atima akoso ade amabusua no we no ane awrehosem a efiri wo my Ghana etifido mantamu apie yanto akasebon so yembo nkopie mu University of Ghana Medical Center penifo de krata abonten kase ekirem se sesi amikase nipa makoma nsia na nkaja won behia ye kidney transplant ni bi ehu behia se kampenifo papa wono ma na eja ombo moden na momunya nkwagira mo na so no wone mu kirem na watwi mu dwumade o mudi ye ne yeme ne kurani aso ani yi pa bo mu se mo ho kirem se eni nipa makoma nsia na moden ama mo kidney ni bia bibia dadin no operation ahodo mo ye bibia koyi a mo kirem se o mabo adwuma pan na wonom ede eye press statement ede ba bonten ndo ada na mo kirem se ombo moden epa ni pombo moden akwadare wadwuma ni wo mo wadwuma ni mu ntiase yankasa ebinom dodo na ya de ebinom fiamono na ebinsu fi o ma Ghana mu a wo me doctor fo wo moden ayi adwuma ni mu suahunu ye pa ye kasa doctor fo a no me ya doctor fo mu gina mo ni aso ye pa mo kirem se dwumade o mu die ne yeme ni kure ni aso ni ye pa je se operations ahodo mo ye ne nya de achemato bia ba ho a bibia koyi pan no penimpa okopie mu ewo University of Ghana Medical Center na ono obo moden ehwe je se kidney so na afin so wono ma je se omo dwonso be ya dwonso fa achemato ba ho no mo ne da no a obo moden toto ne yama ne din Dr. Emmanuel Asante okase kiremu se dwumadi omudi omo moden epa nipa wono wonim de efe wo mo wasua hunu na afin so omo so omo wo eya botra Dr. Adwuma no mani ku hu ye pa no moden ma omo da no di dwumadi no kirem se mra mbo mmade ye dwumadi ne wie de nyame ne mu de kwena Ghana de hye bia wono behia kidney ne de makoma kunsia de aba na bibia atwe me se amiketo mo agina omo na so anya hoade a mo kirem se adwuma mo abonde se Ghana fo ye ba mmade ne ye boye nsem de ma omo pan na chief executive odema University of Ghana Medical Center no Dr. Kwame enim boama enso kirem se dwumadi omudi ye no nu so pa ne senti oto Ghana de hye nyina se mo mmade se University of Ghana Medical Center no yenye omo awrehye mo afiri se amikeso mo bo adwumaden omo betimi abo ma Ghana de hye bia wonum anya kidney failure ahodo a na omo nia ni da so senka ebedu ba bimpo ne betimi anya yaresa bia ahodo betimi abono magina omo na so no o kirem se yemfa ye ni mfanto omo se firi se University of Ghana Medical Center na egusu jene na so ebo adwumaden so betimi aboa e ma Ghana de hye bia wonum ho mfa wonum titiri no mo anya kidney failure mo nso so bia mo dwonso fa mo dwonso twa no chima to aba ho ani senti mo bre no mo boni se betimi de mo ni akire brefo betimi abo moden agina mo na so abo adwumaden ma na boa ma mo so betimi enya promode ma mo ho atumi atomo we ni krata ahodo a Free University of Ghana Medical Center banso a ewia idie kasebo yebo mu e de akire mu Okogyeabour Kwadwo mianto akasebo no so na yensa nko ye chimra sesi a ebusua ye ku echi ewo kasebo no emu a yenkonkodi nkomo kakra ewo ye fango ene yen gas asese Institute of Energy Security wono mo ebo amane sese ne bo no ebe kosoro efiti ene ekuri na nyamiadom yensa aka yewura Benjamin Insia wono were energy policy analyst and were executive director Emma Center for Environment and Sustainable Energy yewura abahoma so yewura Benjamin woti yanka DLFM suniye wonkran ya mo ha mo akwaba ya binia yewura wapo mbako de nyame adome ho yo yede nyame ase yewura we de amanebo a IES e de abetu dwai me ye sure so mo nkrata no watimi akenkan bi wodi wani di akire a ususu se edie nanam so a sese yebo amane ate sei wadaroma abras minia de edi kan se wo hwe na wotwe ya be wura mu ya na wotwe ya hyase ne ya ye de edwaman so bo ene hye ye fango bo kroma na ye san so de sidi no ahode eno nso eka ho de hyebo ndi wo hwe edwaman so a wo hwe fango bi ti se diesel edwaman so no ne bono kosro be yo hanchiche mo be watching that is about 8% on the international market ufa petrol so on the international market na bono koso be 1.5% and I see the no so depreciate be 3% or so
nti wo de toto last window ho a free say drama so ne bo na costro and I see no so ahon de so ate against the dollar no na che say kroma na wo say nyina ye bo no so e costro nti de many of we agree say products no nyina bo be costro petrol bo be costro LPG bo be costro diesel bo be costro jet fuel and I say the aeroplane for use no e bo be costro nti product bi akroma you use to be no e bo no e be costro if you say a drama so bo na costro and I see no so I appreciate yɛwura wɔ deɛ nsɛm bi sɛ ba technically mo na ana mote ase yɛ deɛ yɛfa no from the layman's point of view but mami musa wada roma ho yɛnim sɛ aban na yɛn hyehyɛ bi sɛ gold for oil deal sɛ yɛde Ghana sika kɔkɔɔ bɛkɔ akɔgye ɛyɛ fango ɛde aba yɛwura san hyehyɛ no entimi nya nsunsuanso papa biara ho that be share no grana policy now in terms of population was a bit problematic na consider kakra policy formulation mo implementation grana so na problem mo na in timelines I implement the policy no so grana problem e bi wo nti amma policy na an sheda nya so papa bia wo industry no mo for example earlier na policy statement if you buy oba na say the barter system the barter system they just say the gold and they could in sacra na the oil number but go we actually na any sanity e go to gold na scaling no ya sign and their crap product number and no crap we actually na and so asan ko yes and no so much say product no crap na ye toma only go energy that is gold BDC or imported products about any bust and a crab and not private individuals no so crap products bano no mono still no more so a top products no on the international market not assisted by the Bank of Ghana. Intina be say most products no and ana nebo air for kakra but also no in future they say and as later days they say some of the products are not good for oil so they but now challenges with in terms of magnesium content any other contents and I have products intina do na so better and as em say OMC do na so mukoto am for complaining say omukasi say because of that particular product they no so my whole to the importation of that product from either go energy or bust engineer me no ka say the go for oil catch and sank be 1 year program and as em say ya fiba the afiba no do na say review na say be boa na ya to aso and I think the year ended 2023 engineer me no ka say I don't think that there's anything called gold for oil in the industry products no boss turn it about go energy turn it about and anchor as a private importers no so to mo dia ba mo to ban so a mo turn at the market price and as mo turn a drabo a gamma so bo and mo dey buy at their SRF using the exchange rate against the dollar intiminia go for oil na dia and should have so be I or your fango so intina ne fango bo na start e pigan mo kroma no yewra meka say yesi afi 2024 yi emono the obrone beka na say public clamor say timamufuo yesu abrabo mu ayeden ye paye ho a ye nhua sinim na ahyenkafo nso otiem say petrol diesel ye ntimento yenso a ebia gas ye yusu biede no aduane wo fie yenso ye tiem na ebu ayeden ye ntimento ye rase esi ano report no aba say increment no abai minimum ada say na Ghana ni nsi emwa ne bra ene ayekasa yi ade chi aye Tuesday Ghana ni ekotofu wo anase wokoto gas bi dia kono aduane a wo bia na bosu mo won fasika ne bi nka ho anase announcement we na ba no there are other things to be done and san na bia new prices na ashase new prices na be shase ne most of the OMCs no be some price boss no e be grade no ma price boss and obi anambia auto diesel 14 Ghana cedis 75 pesos per liter no kai hu se ne okoto no around 15 Ghana cedis 30 pesos per liter even more even grab pricing diesel no more than 15 Ghana cedis 30 pesos per liter ubi ana auto petrol around 14 Ghana cedis 65 pesos per liter kai hu se ne okwa obeton more than 15 Ghana cedis per liter LPG crade and even grab ton almost 17 Ghana cedis 50 pesos per kilogram anti obia say na wo ton bia no kwa san fasika de bika ho ansa na watima na do officer say who needs fasika no so it means that you have to begin to conserve energy and I say you also conserve usage of fuel
and energy conservation. It says you have to be efficient in the utilization of fuel. Say I don't know any productive in Mawa. Any coin so use fuel no because at the end of the day no bebokakwa. And I say a few months on as a via LPG now we use me as a center no we don't support the utilization of unclean cooking fuel and I say unclean energy at the household level. The so base LPG, but use LPG no abra we also use LPG so that more can be free and also basta out me conserve na at means what me maintain your income kakra so that we are your money and cost. However, say ultimate conserve na say other ways I'll be to me I realize revenue and as a income be increasing I'm what me atone duduomu and as what you use so it means that those other sources of revenue, income generating sources a bit more. I'm what must sustain household expenditure. And yes, idea so why is I mean I don't know now because near LPG boy coastry can't the cost of energy in the household structure near about 14%. But recent times electricity cost LPG price cost transportation fuel price cost it means that the cost of energy as part of household expenditure and 20-something%. And in the moment 20-something%, you know, it means that was the pushes it can be free baby and the energy income no and as energy expenditure no and so what must survive at the energy level at the household sector. No agent say ya hwe Ghana do for Ghana do nano and Ghana for do nano you are monisa because one expenditure is increasing but income has been stagnated and I say it's constant. And when expenditure is increasing and income is constant and I said marginal rate of change, you know, very minimal compared to expenditure increase now. And I think it's not the best for us as a country. And that is where we think that policymakers, you know, Abribia and also much a drama so much almost depreciation and son of take any policy direction or want to take a particular policy direction. Yera Benjamin Nsia area DLFM yeda se nimdie ene nkyerɛkyerɛ a wodi afam na bibia nso ni a wadama yɛbɛkɔ so aba wo nkyɛn yenso yeda se nti abusua wopani ane din ede Benjamin Nsia wono woyɛ policy and as energy policy analyst na woyɛ executive director Emma Center for Environment and Sustainable Energy ana wodi afam no ti se de Ghana ni wo kwa no wabo aboso wate na krom ha yetie de mese maka ntera bia na meka kire me wo faasefo no se mu amonya akonya kodo abrochire no yesere mu ahwe na mu amaha hwe na mu amaha mate yesere mu anyame wo nhira mu ba bia mo na ha de oba mepa acha wo ba retro ko ne pe Kwadwo wadi bida pen de medibida na memfa on fa tro ko Friday ah be de meni bida oh okay na okonse eni ho ntire obi ho no mo ana wakwa outside na wabobra nyisika into person obey investment wo kroma oh debisane wanya ne sika na oba no kra no wanhwe na Ghana ni gebegu no sa majima no sibone mamenka everyday mamenka messages ni kakra ewa ha na Asante Emmanuel no say good afternoon DLFM. In fact the news is too much. We take us a bonne life pa Eddie Free Accra mile 7 yada se papa Anna Kofi Parliament with if you are gonna be kuma in the central region and also Ghana City, please go and sit down. You no go fit fight American dollar anyway. Anna Doris enim. And I say we take us a bono here in life Eddie Free Cape Coast yada se papa Anna Brapeni Charles Manti and so Eddie Free US aba and I see DLFM 106.9 news kasi bono dear Eurade Kwadwo was news time we know was spread aggressively like cancer. Yada na sepa was kasi bono nam US papa edi enda so no ya ageminsem tie be geninsem wo US ho ageta wo honom simple mo enti nyame wonka ho yada sepa so akura na Mavis amwa and was oh malam one try kura malam wadiu ana Judith Elibru and was malam once one try with this pan wedding is ano ana Hansin Diodu was good afternoon Okogyeabour Nhyiraba Kwadwo Sammy na wada se papa any adwumade adabia ye yenso yada mo ase sam mo so mo jebre no was DLFM news no hot cake we tie yen ehwe life Eddie Free Dance Man Atomic Hotel and was Enquiries taxi driver and the Ede Asoku yo yada se me to aka se bono eso
ya to aka se bono eso a empenifo wonom anapomuden ense achipa National Health Insurance Authority for nsam na making wonom ade abeto dwa akire mu ese sen ye be ya Ghana fo ade hia wonom ewo kidney problem na sika ho aye dinti enam so womutimi to ayanom ewo ense edo no womo de nsem bi ekoto emrahye bedwafie emrahye bedwafo no so agi tomu a wonom epene so aye kan se allocation formula for 2024 na wonom akire mu asa ye kasai emrahye bedwafo no etimi approve eye 4.4 million Ghana cedis ede ama wonom National Health Insurance for no se wonom mfamua na ayasabia hodo no a wonom erane eye dialysis eye services no ede ma se biye nuanom ayafo no nyina no yemfa se sika no entua wonom eye hospital bills na bibia nso entimi enko enkanem na wokire mu a na chese allocation formula no eno no provide 2.4 million Ghana cedis ana afenso no eye corporate social responsibility budget edema eye fiscal year 2024 no so no eye National Health Insurance Authority for nso etimi provide 2 million Ghana cedis akambo mu a na ye 4.4 million Ghana cedis na wono mu kirem se we no womo de beboa se biyenuanom ye papa nom ye mamenom a wonom ewo kidney problem a wonom entimi enya sika emfenhwe wonom ho ewo ye dialysis no ehonti ana sa sika we etimi aba na ayasabia makomako enson eye 7 eye health facilities ana Ghana ha we ensia ana wonom etimi erane sa dialysis services no na womo kiremu se womo di sika a esom Ghana sika yi 587,236 Ghana cedis ana omotimi aprovide a mene okasai ye tuatua ediama ayasabia hodo no a wonom erane eye dialysis no wonom ekirem se ayasabia no a wonom provide sa services no womudin enie konfa no che abaya asabia ewo kumase mene okasai Health Insurance Authority etimi ama wonom 96,236 Ghana cedis se Ghana for this year wonom ewo omo kidney na wonom eda dialysis so no yemfa enhwe wonom ewo ho sadan so ana Cape Coast teaching hospital enso yetua 77,578 Ghana cedis ye de ama wonom ana wokọ atoye mantemu a Efian Kwanta Regional Hospital so yama wonom 92,308 Ghana cedis ana ho teaching hospital enso enya 83,470 Ghana cedis Tamale Teaching Hospital yama wonom 57,938 Ghana cedis ana Kolebu Abaya Asabia Almighty wonom so yama wonom 179,706 Ghana cedis 179,706 Ghana cedis as all kind nyina bomu a 587,236 Ghana cedis ana me no kasai National Health Insurance ekirem se womo release sesika e de masa ya sabia nso womo hwe na yemfa mo Ghana fo ade hia dialysis no womo eda so na enchirem ahodo a womo ede baye no womo ekirem ese yewo ayafo ni bi ho no mo a ansa na san hye we ebeba no na womo nkasa edinkan ede womo sika ana ahwe womo ho na empenfo ehwe ni mu se sika we no aba no titiri mu amode mu sika ehwe mo ho eye June bosme no ye betua mo nkasa mo ade ede amamo na womo ekirem se eye ayafo no womo a womo nya mfinhia dunwotwe eni tese womo enuye no 18 and below no ekwakopem eye 60 and above no me pacho wonom ebenya eye free dialysis session no mako enwotwe ewo bosume bako emu na eno no eye National Health Insurance Scheme womo hihye ya womaye free eye June ekwapem se afiwe ebekọ na wiye eno ntino eye 18 years and below any 60 years and above no wonom ebenya free dialysis eye session eye 8 times ewo bosume bako emu ana womo so a eye 19 years ekwapem 59 years no wonom so a womo konfa no che eye CC Cape Coast Teaching Hospital ana afenso no ENRH ana HTH ana TTH ana afenso no chese kolebufo no enka ho no me patro mo ekire mu esemo no mo beko eye 2 sessions pe ewo bosome bako emu a mienu a aka no me patro dem penefo afa ho eka wo mo kirem sa adult patients no so e 19 years ekopim 59 years no a mo beko eye kolebu Teaching Hospital no so mo aban ne beso masene subsidy
na kyerɛ sɛ mpre nan ɛwɔ bosome baako mu no mo betua ɛyɛ 50% na aban no nso atua 50% na mpanifo nkrate pie montre so no mo kyerɛ mu sɛ ɛyɛ National Health Insurance Authority wɔnom adwuma den a wɔn yɛ ɛne sɛ wɔnom ɛbɛboa na afei nso wɔn de aseda piesie ɛbɛma Ghana ban ana afei nso no parliament sɛ wɔtumi aso wɔn masene ama ene Ghana fo ade hye a kane na dialysis ho sika wɔn ntumi ntua ne nyina no sesei wɔnom betumi akwakwaja ya asa na nkrate pie montre ɛso no Dr. Da Costa Aboagye wɔno ɛyɛ Assistant Chief Executive Officer ɛma National Health Insurance Authority no ana ɔde sanse mu ɛba yɛ a yɛto akase bɔ no so ɛde amamo yɛto akase no bɔ no so ane yɛ mɔmfa nwura mu ɛwɔ Ghana ɔmampani a ne odi kan a wɔnya ne baabi ɛkɔ ɔsajofo Dr. Kwame Nkrumah esi amegese ne ba pani a odi bomɔden awo ne ba tiasfo asase so ɛyɛ Professor Francis Nkrumah esi amegese de kasebo enkra yensa kan echina papa yi wafiri mu ya esi amegese ade kro nam so papa yi ewu ye ne de anya de a emu enkyiremu etua beto abonten so na mom owura bi a ono no kopie mu India man mu a oye ota obi otwetwere nwoma ebiso ye dita edmaye VJ eye Prashad ono na bomɔden ede beto ne X so ahu Twitter ya aka ne Twitter so we nbra echese kwesi adan na ode babeto abonten echirem se Kwame Nkrumah ne ba odikan Professor Francis Nkrumah no wanya ne ba bi ekɔ na wɔn mu kyerɛ ma akɔpie mu Facebook no so ɔno ankasa ne nua bɛma modern ne den ɛde ɛyɛ Soko Nkrumah de ne picture ba ɛkyɛ sɛ Facebook no so a Ghana for do na akɔhu yɛ kyerɛ mu sɛ ye na ɛsɛ nsɛm ahodo ayɛ tie yi saa pɛ na ɛkyɛ sɛ papa yi wanya ne ba bi kɔ sɛ ayɛ ho pan na nkra ne kyerɛ ma wo hwɛ ne mode ba wabɔ na ɔno no yɛ fa ne late ɛyɛ emeritus ɛyɛ professor a obi a wabɔ ne ho modern ɛyɛ dwumaden pa akɔpre mu ɛwɔ ne Gucci ɛyɛ Memorial Institute for Medical Research wabɔ dwuma ho akyɛ pa sɛ yɛ kase obi a wɔyɛ director pa wɔ no mode a ono ne nipa a watumi ayi adwuma wɔ hɔ abɔ adwumaden akyɛ pan na enkra ne kyerɛ sɛ wo hwɛ ne mode ba wabɔ titiri no bi mam ha sei na ɛyɛ polio yalewa ekum nipa ɛbɔ mode bubu nipa de gu hɔ yi wabɔ mode initiatives ahodo de ban na timi yɛbɔ ma sɛ mekɛsɛ bi mam ha de wabɔ ne ho mode yɛ pa sɛ Dr. Francis Nkrumah yi wɔyɛ adwumaden abɔ ma sɛ mekɛsɛ bi mam ha sei nya yɛbɔ na ba so kyerɛ sɛ polio yalewa no ɔnam no so ma sɛ mekɛsɛ no ɛso atumi ate na World Health Organization for the abasobo kese de ma no October 2016 kyerɛ mu sɛ African region ahan mu nyina bi mam ha sɛ nya wo poni pa wabɔ ne ho mɔden atimi adwumaden abɔ hwehwɛmu ma ɛfa titiri afa mmɔfra nketoa enyalewa hodo ekuti a wɔm titiri ani polio nyalewa no bia pepe abɔ ne ho adwumaden pa sɛ bi mu ha nyina no ɔno ne nipa na ɔsɛfata yɛbɔ na baso ntie nɛ opani a ɔyɛ Dr. Kwame Nkrumah a wɔnya ne ba bi kɔ ne ba penin Professor Francis Nkrumah no wɔnya ne ba bi kɔ a di ya kasebo ene awia ye gina so ne yakama Ghana de hye nyina etimi ate awrahosama ato o my Ghana yento akasebo no so na ye monfenwuram ewo NPP wo so na manyuko no emu akane wo pani a na wote adwamu se national chairman eye owura eye Freddy Masmawu Blay adwonko na wona ne ba ane din ede Kwame Blay nansan wo mo bienu aka ba kirim se ntampe homa anso ntokwa kese ewo Samuel Okogyeabour Ablakwa North Town mrahye bedwane eso ne nyina no ene se okiremu a o matse eye Yera Okogyeabour Ablakwa aba bonten akase eye Polo Beach Club eno no ewo La Palm Royal Beach Empotem ho ase eye aban asase ana chairman Freddy Blay ene ne bayi wo mo ewa ba mu nti wo mo de tumi age ade afiri wo ma Ghana nsem na Okogyeabour Ablakwa ekirem se dabi wakwa mrahye bedwane a wogirem de ma Ghana fo no wonti mentena se mase biebru duadu mfrani mesikotia no wonti boode no betem enti wo mansam no so de ba montre so se Ghana fo nyina no ehunu biefiri se bi empanese se emframa fa na se bi akokɔ no to da honti ensam no ebeto dwa no chairman Freddy Blay ene ne ba Kwame Blay wo mo bufuofu nya asam keto akirem se ase Yera Okogyeabour Ablakwa wogu wonum animu ase akira mansan eno nti ye kasai watentim nkrata eye lawsuit ade akopiem ewo court se eye Yera Okogyeabour Ablakwa wa ma bonten ama me pacha wa awurade yede ni begina mu court hade obepene ho na we no eye separate lawsuit ana me pacha wada Yera Freddy Blay wetintim ye na suit no ba ko ekọ editia MP Okogyeabour Ablakwa ana de etoso me no so ekọ ade maye nu ansem troni a ne din ede Johnny Hughes a ono wo adwuma ewo media general ana wasasi media general se enam wonom so ana onabo Okogyeabour Ablakwa aba begina wonom media house no so platform so ede agu nanimu ase se wonom Freddy Blay ene ne ba Kwame Blay no wonom efom nsasefa ewo Sampotem eho
enu nti wodo makwa kogina mu e wo court wa hwani mu se Nhyiraba Okogyeabour Ablakwa ana afenso no eye media general ana ye nua pani Johnny Hughes a wono ye nsam troni wo mo na ye defendant wo mo defend this ansam ti sa pa de ye kowa ni kowa de bewu ni bewu na ansa na san tokwa we ebeba no na honorable Samuel Okogyeabour Ablakwa de nkan ye nsam trofo nhia mu akirem se won no he wadia na adwogora abre enu ntino tentam wonsuro na se Freddy Blake so okokoto awonko mo me ntie nsam a ansa na lawsuit ni beba no Nhyiraba Samuel Okogyeabour Ablakwa de nkan kan ye se won wonsuro court enti se Freddy Blake wonko court se woko ebunsem ne. The Blake family should stop the illegal encroachment. And they should also stop issuing threats. Yesterday, he held a media engagement issuing threats, giving me a 1-week ultimatum to retract it. I cannot retract the truth. The truth, as the Bible says, will set you free. If you are armed with the truth, you fear no judge. You fear no court. So the Honorable Freddy Blake should stop issuing threats. What we are asking is not difficult. Just leave the Labadi beachfront. Leave. So these threats, he shouldn't wait for 1 week. He should go to court now. We will be very happy to meet him in court today. We are also insisting that state assets should not be deliberately run down so that politicians will successfully sell them to themselves. Enti we no eye North Town na sebedwani Honorable Samuel Okogyeabour Ablakwa na wo chirim se kwan ya aban we mu mpanimfo bi ahyase na state institutions ye bona da pa na se hwiase a na wo mo ankasa fa kira kwa akoto wo chirim se da bi won tiase na ntiase kina we ne nsam a ababeto dwanti ye gina we so na ya dan ye ho aba apakan GH atena se na agoprama so nsam won fan twice so DL News. Abusia mayan samo ahamo akwaba famra DL 106.9 FM kasafidie so emre wi du sa gudie mu nsema ya boabo no ndewe yede esomo ewo kasebo so Ghana de wa and of course nkrofon kro so de e kan bia ya boabo no ndewe yede ebabesomo wedi ameje so no ya Yesu ano de hye apakan GH the blessed clemenchas here Mfanfi Ghana mfamadia Ghana mnante si akan ewa manone no omo nko na mebo akiro ene ewie na urum ewo USA Major League Soccer numa danwada ena bobokwa ye friend San Jose etena fie ema LA Galaxy akwacho mbo mekamiensa omo entiment na Ghana ya brand ye friend Joseph Pencil no on the day 37th minute and share first goal edema LA Galaxy shenen so for me say winning a 6 goal awashe since omuvu ekopie mu ewo LA Galaxy akache wo Major League Soccer no winning a 6 goal awasha medewon some edit to anim na okai Zubairu Ibrahim former Kumasi King Faisal on midfield no sinakan edema Jedin Stevo FC ewo Serbia lower division afin obo am qualify LPM our Serbia league nankasam menoka say Serbia Giant a friend Partizan Belgrade no menoka say sign Zubairu Ibrahim from Jedin Stevo FC a 4-year contract and omodiamano last season or share 10 goals 7 assists ne modern last season na was ya Partizan Belgrade etumi assign permanently yeron komo edi atuanim Caleb Ekuban, striker, Edema Black Stars of Ghana, Osina Kai Edema Italian, Syria outsider, year from in the January. Ne contract ne berry, Menoka say, was signing 2 years contract extension. Edema Bobokwa, year friend January, Yedon Como, Edi Atuanim, a branch, your friend Alfred Duncan, Esina Kai Edema Bobokwa, friend Florentina, officially no, on Florentina for upper 2 ways after 4 years. Na okopiem Florentina no obo 126 games obo no o share 6 goals 9 assists yeron komo area to win after 4 years no after playing 126 games no abrantia your friend Alfred Duncan Fibobo ko friend Florentina okope baby foforo esina kan awon sam no a yedi amao na Black Queens of Ghana international friendly game bia omo ne Japan minor ekwakobo
on the 13th July 2024 yi Japan na mami a friend Nora Haptel no we release squad or the Kwakobo game no big women's players no or munyina Mukarama Abdullahi Epiemo Ubenya the likes of Porsche Boache Azuma Bugri Evrin Bedu Doris Boedu anu munyina Epiema omo Kwakobo sa friendly game na yero nkomo area to enim na nyame aduma fiada ebe on the 5th July 2024 ewa Accra Sports Stadium no na Democracy Cup no eba so na Minister of Youth and Sports Honorable Mustafa Yusuf or see Democracy Cup na eba so no ebeboa promote peace in 2024 election no eba so na yere nkomo ede atu enim na wotwe na Ghana Football Awards no Ebusia ebaso na ebaso no awards titru no mo wini senete footballer of the year emema na koma Mohamed Kudus na Odatelam the future star the Madrid Sesi Abrante Abdul Aziz Isa na home base footballer of the year emema the Yimano Kayeke Osina kind ma Samates 1996 man footballers no ni osia kan o Ghana no best player no the Mukarama Abdullahi na opiema emano overall footballer of the year na edema Jennifer Kankam Yabua and our friends no emema no male team of the year edema Samates 1996 emano team of the year Hazakes ladies NJ and a men's coach of the year edema Nuruddin Amadou men's goalkeeper of the year edema Brante friend Kofiba and a Yusuf Bazigi winning women's coach of the year yede on come ede atu enim yamfa fie semani nyame adomena nyumre ba ni aka chibia ne yede bema odia yempiem wo Euros 2024 na eguso a ekoso ewo ma yefene Germany na round of 16 no asha se dano memre dano 2 games never so Switzerland actually Italy ebo mekami no omo entimante Germany so actually Denmark ebo mekami no a omo entimante endra round of 16 no etwa so England ekedwie nkomu kofie nanso Jude Bellingham with the Real Madrid mentality no or she beautiful goal Emma Hurricane enso etwa so she winning goal no Emma England winning 2-1 and Spain omo form no mo no ano she bruta omo chi oma yefene Georgia ebo meka polepole enan emo mo timu ba kon na nyame aduma ene game sebeba so round of 16 say na tie ebo anwumre no na France and Belgium ebebo big game by all standard and at 7 p.m. no Portugal and Slovenia the ebebo so far no Omaya Oma qualify akopiem quarter finals and say NATM Omaya yefene Switzerland qualify Germany qualify England qualify and Spain qualify inti amai makuma kunai omodi omanya hu omobobre qualify akopiem quarter final na yere won some edema Copa America ni asore so no dano memre dano ende wo group D no Brazil eche Paraguay bom 4-1 ena endrano oma yefena Argentina eche Peru ebom kami no mentumante ena Canada anshebi sanso na Chile anshebi ene games no atodwawie dada group B no Jamaica atnase ma Venezuela bom kami ensa o mentumante ena Mexico anshebi sanso na Ecuador anshebi abusia yenyina we so na godiem nsama yebobo no ndewe de besomo no yemfansi edi ameje so no eya Yesu anode hye Apakan GH the Blessed King. Over to you Okogyeabour. Medase Apakan ti abusia yegyina we so na wiai ensama hodo a yebobo no de besom Ghana fo nyina se wo prem to breka se bo no ye asi yemfa se da biem Emma Sunday Sam's Consort wonom ena ebeso yase na wiai me pa cha se wo pe eye visa e de akọ UK, Canada, Dubai, Poland, Croatia, Greece, Serbia akwa ye adwuma me pacho work permit eka ho de a na wabomode na wafre Sunday Sam's Consort number no 0244 291 546 champion ko fitela de ko Facebook no eso na akenkan fo nso ye mienu edia mejeso Okogyeabour Ocran mene Nhyiraba Kwadwo Sammy bi yada mo nyina se awia yi ama mo nyina mo elitia adehye DL News.